Kasee so na young concern for Fromu na empanifo da National Service scheme no ano enye tumi fi aban ho se ne bosome akatua na allowance na yede ema wo mo no yempeja mu enkosro Adom Kasee etoso Empanifo a womo eneda National Service Scheme NSS ensa aka enkrata efri aban ho asoye a womo enehwe Ghana sika semso sesese de womo ato womanfo a womo ene National Service womo sika womo je de brofo kaseme kan allowance nim sika ntomu no kane no na womo je 559 Ghana cedis sese no womo beje 715 Ghana cedis na sa nhihye enkrata womo ede betu dwa free NSS a onipa ne din eneda so a Kratan Ambrose Enchiwa Jr. Ono no acting director ewo corporate affairs. Odi tudwa se enkrata womo ensa kan ye efa sikantumu no na ye Fair Wages Commission ene asoye a womo enehwe Ghana sika semso ene sinkonya ensem no echiremu se sikantumu no ehyiase efri afiwe January bosuminim eto manfo a womo ene National Service bia womo nsa anka womo esika no aban no ebehwe amasafo yi ensa aka womo sika akamu nina